Ɛyɛ Emergency Ghana TV ɛso abusua mema obi bia akwaaba yɛda Twedeampo Nyankopɔn ase sɛ ɔde ɛnɛ nso ɛde afɛm yɛ. Ɛnɛ story a yɛn nsa ka ɛwɔ fidie mu ha sɛ yɛn nua bi abɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha sɛ ɔde n'asɛm abɛda ɔhene ni ɛwɔ Sompa TV na asɛm a ɔde baeɛ no deɛ abusua ɛyɛ broken heart asɛm yɛn nua bɛrima no enya broken heart ɛno nti no Ɔde n'asɛm abɛdan yɛn nsɛm ani yɛnkɔ ne nkɔhwɛ video no mmra na yɛntie mu nsɛm. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Yɛnkɔ ne nkɔhwɛ video no mmra sisi. Case number one, Obed Kwadwo Amuzu, ɛhe na ofiri baeɛ? Afrantwo. Hwan na ɔbɔ no kuradu? Deborah Agyapong, boɔ ho. Court! Ɔda yi nkɔ. Obed ɛte sɛn? Pacho, ɔhe, mada, daro ma, me ho yɛ. Sompa FM. Yo, woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua, kasa, prɛko, hyena, bodua ne korɔ so pɛ deɛn? O me deɛ anka mepɛ duabɔ. Me se menkaa sɛ dua bɔ dua. Yɛsɛ ayi wo so mepɛ duabɔ, wopɛ duabɔ a obi bɔ dua wa. Deɛn na apɛ? O na aba pa munyi ayi kasa prɛko no ma no nam deɛ. Pagya kɔ soro na bɔ odin ɛyɛ me. Pakyɛ ɛyɛ me kɔdwa mu zu. Fa bra fam aha mekura snap. Pakyɛ mekura snap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Turodoo. Turodoo. Menni toro. Pakyɛ menni toro. Order. Asɛm bɛn Obed? Ah, mami. Ne nyinaa ne sɛ na me me mehyɛ akura ase. Akura bɛn ase? Ɛɛ Dɛma. Okay. Ɛna me meyɛ sɛ mabɛsua adwuma wɔ Kumasi. Mm. Na mede tum maame no na wɔyɛ sɛ wɔpene maa me na mebaeɛ. Nti mebaeɛ no. Wobɛsua adeɛ adwuma? Pakyɛ driving. Nti mesua pɔn me ho. Nti mesua na mepɔn me ho wie na mehan dan. Nti mehan dan na mesɛ saa deɛ a na adwuma ne ntaresi mu no ho bɛyɛ den nti saa deɛ mepɛ ɔbaa na ama me ne no atena. Mm. Nti me me mehwehwɛ mu a na mepɛ. Wokɔnya ɔbaa Deborah yi. Eh, saa. Dibo yi. Mhm. Mm. Nti me me mepɛ ɔpene ma me ne no tenae na yɛtena na na eh, nyinsɛ baa mu na yɛwo first one ɔbaa. Wofaa no no wankɔyɛ ne ho adeɛ mpena no ara na ɔne ne te. Sompa FM. Sɛ ɛyi ɔwo ɔwoe ɔkɔwo ɔmaame hɔ nti onya Ɔno ofiri he? Ɔyi wɔn wɔ ɔbo but ɛyi ɛsɛ ɔsɛ ɔmaame fi ɔbo ase. Mm. Nti ɛhɔ no ɔkɔwo ɔmaame hɔ nti ɔnya three months na ɔkɔ asɔre wie na ɔbaa me nkyɛn. Mm. Asan ne nyom yɛ. Na dabi sɛ ɔyi ɛyɛ saa no ɔbɛtena me nkyɛn me ne tena yaa nti ɛyi me me ɛyi me me nana baako wɔ akyem kede. Ɔyɛ abayifoɔ na ɔfrɛ me sɛ memmra na memmɛboa no kakra. Ɛwɔ n'abɛ mu. Ɛwɔ n'abɛ mu. Na ɔwɔ aba a mede tu wɔ anim. Na mebisa sɛ menkɔ na ɔse aane. Na me me agya mesii kwan so na mekɔɛ. Nti me mekɔ akyem kedere no bi a menya bɛyɛ 2 weeks a mesa ba m'akyi bɛhwɛ m'akyi ansa masan ayɛ dɛn. Wasan akɔhyɛ mu. Asan akɔhyɛ mu. Mekɔ biara so a me ne wo di nkɔmmɔ. Me ɛyi. Na akɔ a wogye wɔn sika deɛ. Akuraase deɛ ɛnte sɛ kurom a yɛtumi bɔ akoma 100 cedis ne 1.5 no. Ebia 50, 60, 30 na mayɛ dɛm asɛne ama no. Nti me me di bɛyɛ 2 months, 2 months na mebaa sɛ me nsa bɛtoa m'adwuma so. Nti mebaa na mefrɛ no sɛ maba na me mekɔ maame hɔ hɔ. Nti mekɔɛ no na wɔkyerɛ me sɛ mekɔɛ no wafa bɛrima foforɔ a ɔne no ayɛ dɛn atena. Wokɔɔ 2 months pɛ akyem kadi no wafa bɛrima foforɔ. Wafa bɛrima foforɔ. Ee wɔbaa Deborah Dibo. Nti wɔkaa saa na mesɛ ah mesɛ mekɔ me ne wo di nkɔmmɔ. Mesɛne wo sika. 2 weeks kura me sa ba. Na na mefrɛ na me ne di nkɔmmɔ na nti wonka nkyerɛ me sɛ bi a sei. Na ma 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 ba wi ansa na wo ka kyerɛ me no so. Ba meyɛ biara wampene. Ɔso ɔmpɛ obi mu. Ɔso ɔmpɛ bi. Nti na mefrɛ na na medi n'atam na ɔborɔ ko me. Nti ɔborɔ ko me na hɔ na. Na wo so kɔdi n'atam yɛ dɛn? Oh na asɛ ahye me. Ah broken heart ko sɛ. Sɛ ɔbaa wo nyɛ ne bɔne saa na wagyaa wo na ahye wo. Nti mfe no biara na medi n'atɛm nti ɛhɔ no ɔbrɔkoo me nti na na me me menya kwan mfrɛ no biom nti ne ne one month na m'ase kɔfrɛ me maame na ɔka na ɔde to maame anim sɛ menhwɛ me me ba ɔbaa no me me ba pɛ menhwɛ no na me maame frɛ me na obisa me sɛ o ɛyɛ nokorɛ na deɛ ɔyɛɛ no ɛyɛ me ya. Na ɔno na wayɛ ɔbɔne a ɔbaa no wayɛ ɔbɔne. O sɛ. Saa mistake na mmarima mo yɛ no deɛ, wo ne ɔbaa no nya asɛm a wo ba no a ɛyɛ ana no deɛ monhwɛ wɔn no, ɛno no ɛyɛ deɛ yi. Hmm. Nti wɔn yɛ yɛ saa no, na mma mi busa na mi kyerɛkyerɛ mi kyerɛ mi maame seesei no ayɛ nti nti na mi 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 frɛ nsɔ no a waborɔko mi lie nti mi nti mi ebi a mɛsɛ ne sika koraa na waborɔko mi na ɔsɛ adeɛ a wɔfrɛ m'ase na yɛde aka akyerɛ na waka kyerɛkyerɛ ne ba no na maame frɛ n'ase no na ɔka kyerɛ no na oyi mi fi hɔ nti Akyiri na mefrɛɛ no, nti me ne no didii nkɔmmɔ ara na mesɛnee 50 cedis maa no. Nti apart from sɛ 50 cedis no kɔɛ no, na ɔne me di nkɔmmɔ kama. Nti na nkɔmmɔdidi no a mehwɛ n'adwene a, ɔnya ɔsɛ bɛyɛ dɛn? Ɔsɛ bɛba. Baabi ɔkɔɛ na amoa. Amoa. Na mesa gye m'adeɛ. Nti saa time no me me ne ne te no. Ɔsan ɔ na asan maa ne baa. Me ne ne te no na ɔnyɛ adwuma. Baa sɛ me ne ne gyae na ɔkɔfa bɛma foforɔ no. Na wɔyɛ adwuma. Na ɔyɛ deɛ adwuma? Ɛyi ɔne maame bi tɔn ade wɔ Keeti a wɔn ɛyi ɛyi ahaban na wɔde bɔ dɔkono no. Wɔtɔn ahaban. Ɛyɛ nkira dɔkono na aburo ahaban no. Ɔne maame sɔrɔ ahomakye fɔɔ. Nti ah ahomakye mi da hɔ ara na ɔfrɛ bɛyɛ 4 o'clock ɔfrɛ nti ne dede wɔ ne nkyɛn na mo sɛ ah ɛde ɔkɔ he adede wɔ ne nkyɛn sei ɔsɛ ɔkɔ adwuma. Ɛna me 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 sɛ ah. Na makye wo kɔ adwuma deɛ wodeɛ mesɔre a mɛfrɛ wo. Nti mesɔre me mamfrɛ no. Nti ɛbɛyɛ 12 na ɔno asa frɛ me. Na mesɛ mekura me werɛ afi. Na mesa sɛ no 50 cedis maa no. Nti mekɔ didi ma na ɔbaeɛ. Ɛsɛ wodeɛ wodeɛ 50 naa. Ee bra yɛ steady o. Nti nkɔ didi ma na. Ntete kwa awadeɛ sɛ deɛ ano ɔde. Ɛna ɛsa tena nti yɛtena ɛyɛ saa no meda tam so ma han dan no nti mebaeɛ na mekɔ me bra hɔ. Nti na yɛte ɛyɛ asɛ me ne saa tenaeɛ no. Na yɛdeda hotel. Home wa, home so. Sɛ wode opire ma adeɛ. Chelsea t-shirt na ɛhyɛ no anaa? Chelsea na ɛhyɛ no anaa Manchester? Hey, boy. Democrat case no, wosɛ na ɛsɛ yɛ den. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ sa na yɛdeda hotel. Mo deda hotel. Mpakyan. Wonni dan. Na saa time na me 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 kɔ baeɛ no. Me da na rent na so. Nti na wonya nkɔ han bi. Na menya nkɔ han bi na me me branch saa. Mm. Nti me me efi hotel no na me fɔ so na me han dan. Me han dan no na me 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 ne nyinaa bɛtena dan no. Nti eti dan mu na wɔyɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ wɔnyem. Wasan nyem. Mhm. Nti wɔka sɛ wɔnyem na nso yo. Wɔaka mate. Nti nyinsɛn no mu no mehwɛ na ma ne Ɛwoe akɔ asɔre. Ɔkɔ asɔre wie na me sɛ adeɛ a ɔmmra. Nti ɔmmra no na ansa ɔka kyerɛ me sɛ ɔame sɛ ɔwoeɛ no ɔbɔka 7 million. Na me sɛ ah na sɛ wɔn wɔ hospital wowɔ fie. Nti ɔkaa saa me dɛ meka saa me manka hwee bi na me sɛ yo mate. Nti me me sɛ ne me me ma ne mu 4 million sɛ ɔmfa ma ɔmaame. Na akyire no. Na akyire ɔba a ne 3 days time mede 3 million bɛka ho na sɛ na matua sika no awie. Nti mede sika no maa no no, ah, wamfa sika no ama wo maame. Nti afe dɛ wɔmmrɛ a na ada no kyekyere atwan. Meka na ɔde ato ha, meka na ɔde ato ha. Afe koraa deɛ, wɔsɛ akora no nya me ba. Na mesɛ sɛ akora nya me ba deɛ a, me deɛ me ne wo ntwe ne tenkyere atwan. Ɔsɛ akora no second one ɛnyɛ wo ba. Ɛnyɛ me ba. Ayo, ɔma yɛnkɔ DNA. Nti Me deɛ koraa deɛ me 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 anka sɛ ba sɛ wo deɛ nyame so wo na wode ho sɛ nyame ba deɛ a wo deɛ ɛka me ma bɔ ho no kyɛke na fama deɛ ma me ɛne sɛ ɛno na na me me ne ne twe a ɛyi me apɛ mpanyinfoɔ akɔ hɔ mpanyinfoɔ bɛbɛ a mede bɛkɔ biara ɔyɛ nya firi hɔ a na na wɔnim sɛ nyinsɛn no nyɛ wo dea ɛna ɔbɛtena wo dɛm a wɔhwɛ no ɛneɛ sɛ wo nso wo ho gye ɔbaa a watumi ayɛ wo sei wosan akɔfaa no Red light kakraka frag nti sei frankaa sei kura ɔbaa wansuro eh da dibo no wofrɛ no ma yɛn ne sɛ champɔ brɛ mu ɔbrɛ a yɛfrɛ dibo no hello hello ante ma hɛ yeah medɔfo na wo ho te sɛ nyankopɔn ade yo me nso me ho yɛ mekasa firi sompa tv so yɛfrɛ me ɔhene ni Yɛkasa, wokasa firi he? Sompa TV so. Me ba de nea. Sompa, Sompa TV. Aha. Aberanteɛ bi sɛ yɛfrɛ no Obed Kwadwo Amuzu. Ɔne wo ba Deborah ɛwɔ ba. Ɛyɛ nokorɛ? Ampa saa. Yoo, na deɛ nti a ɔde bɛdaeɛ ne sɛ ɛɛ wɔn saa wo biem. Wo ba no sɛ ba no nyɛ ne baa. Sɛbi ɔbaa nso a ɔnim ne kun, ɔnyem na ɔnim ne kun. Nti sɛ ba no a ɔno anyem abɛtena ne dɛm ama no ahwɛ no ama no awoɔ no, awoɔ no akyi koraa ɔka kyerɛ no sɛ wo maame yi sɛ woabɔ ka 7 million, 3 million no wode sɔɔ so. Ɛneɛ ɛma ɔgyee 4 million so ɔde brɛ wo. Enti yɛn mpo yɛ sɛ nka yɛbɛboa no na yɛakɔyɛ DNA na yɛahwɛ sɛ ba no yɛ ne dea anaa ɛnyɛ ne dea. Ɔse ɔno deɛ ɛnyɛ ɛno na ɔbɛpɛ. Ɔbaa na nyem na ɔse ɔnim ne kun nti ɛka a ɔbɔɔ wɔ ne ho ɔntua n'adeɛ ma no ɛno nso deɛ ne kwan so ano no na bɛrima korɔ no ɛyɛ ne ba no ɔmfa ne akwadaa no nkɔma no nti ɛno nti ne yɛfrɛ wo because ɛnɛ nkyɛn na nipa edi bɔne aberanteɛ ne ba a wapagya snap so ɔkɔbɔ dua ɛno nti na mese daabi yɛbɛfrɛ wo yɛ baatae na deɛ wo nso wonim no waka kyerɛ yɛn adaworoma. Wafiri so. Frɛ no ɛ. Ɛ, ababaawa Debola ahoɔfɛ no, momfa no, momma yɛnhwɛ no. Yo. Hwɛ. Ɔbaa ɔno deɛ dan a yɛnsiili, ɔtumi gyina mu sa deɛ. Ɛyɛ video. Fa bi da. Ah, ɔte dɔ prapra mu. Ɔne ne maame. FM. Maame no, meyi sɛ kyampa ɔde ɛkasa. Maame no deɛ ɔpɛ so ɔkyerɛ no no, ɔde ato so. Meyi sɛ kyampa ɔde ɛkasa. Maame yi a yɛ a yɛafrɛ no a yɛ ankasa bi yɛne no ɛfa adwene yi, ɔnim sɛ nea ne ba no ayɛ no nyɛ nti no ɛna watu mmirika yi a wafiri afidie so. Na wɔnka nhu sɛ ne ba baa no wɔdɔ no obi nso dɔ ne ba bɛrima o. Abranteɛ yi a yɛ a ɔno waba ha sɛ yei n'ani abere pa nti maame sɛ sɛ wofa phone no a sɛ wo sɛ yɛ yɛ Ne maame no yɛfrɛ no sɛn? Ante Mansa, wɔn te he? Sasa. Na wo bɛde wo nso broken heart nti na ama wayɛ ɔho basaa saa anaa? Wo deɛ nya Because abaayewa yi aboterɛ. a yɛhwɛ Wo no yi deɛ. ade bi wɔ hɔ ma wo ntam ɔka sɛ ɔbɛgyegye wo ɔbɛgyegye wo. Ante Mansa. Na ɛno hwan ne bronsam a wɔbɛgyegye obi no? Obed broken heart na ama wo so wayɛ nwonwona saa no. Because ababaawa a ogyina TV so deɛ ɛne te sɛ deɛ ɔtoɔ deɛ ɔmpɛ wo. Nokorɛ deɛ bɛka kyerɛ wo. Ɔmpɛ wo. Obed nti sɛ wobɛ wobɛyɛ ho yɛ ho yie. Sɛ sɛ anaa wagyegye wo ho sika di a sɛ sɛ wonya kaa no nka bio. Na adɛn? Broken heart. Ɛhɛn but susu ma ne nfa wo Obed. Forget no. Ɛka no deɛ ɔbɛtua w'ade ama but forget na yɛ ɔho kama. Mr. Champo kasa. Sɔfo maame menim ɛka yɛ a wɔbɔ wɔ girl no ho a yɛ a wɔka. Obed wo check a bɛɛ bɛɛ sɛn na akɔdi no hɔ. Woyɛ no day bi a 100 cedis a 360 million yo. 360 million. Ante mansɛe. Ante mansa a mote boɔ ho Obed ɛboɔ ho no yɛnya baabi pɔtee a yɛde bɛhu. Ante mansa a wote boɔ ho gawo dibola maame ei obi eh, obi bɛwu da akyi a ɔdi mpa mu o wowo ba bɔne nso a to baabi nka te sɛ woyɛ baatan na wo ba wonim so ɔne baamu wɔ ɛna ɛwɔ hɔ wawo Moabɔ ne ka twitwiridie ne wawie no a ɔba no sɛ nyɛ ne ba a, wɔse ɔno deɛ wɔmmɛtwea nnipa ho manso. Wɔyɛ aberanteɛ ɔbɛnya ɔbaa foforɔ ne no awo. Wɔkyɛ ne sika ma no. Dibɔɔla no deɛ ɔfrɛ no a ɔmfa. Yoo, wɔbɛtra no deɛ afiri aduru ayi Kosovo. Medase sɛ ɔgyee berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no baeɛ. Ayɛ a na yɛka se broken heart broken heart a na nkurɔfo bebree ɛngye ndi sɛ broken heart wɔ hɔ. Na yɛn nua bɛma yi asɛm yi ɛyɛ ya but to me no deɛ mehu ne sɛ anka ɔnforgɛte ɔbaa no na anka ɔntumi ɛnyɛ dɛn ɛmove on because ɔbaa wei ɔmfa no nwie baabi papa nti to me no deɛ sɛna my lady ɛkaeɛ no ɔnforgɛte ɔbaa no na ɔmpɛ ne baabi ntena. Na maame no nso, baatan, ɛdɛn na wobɛka akyerɛ wo ba no? Wo ba no akɔyɛ biribi na ɛnyɛ a, deɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ? Ɛsɛ sɛ wo ne wo ba no yɛ dɛn? Ɛkasa. Wonya ne kasakyerɛ. Ba wo maame no. Wo mmom wo baake wo ba no. Nti sɛ bɛrima no ɛnyɛ ha sei na wabɛtena ɛna nka yɛne no rekasa nka sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ ɔba no biribi a wo maame no ɛdɛn na wobɛyɛ de afa ho? Because wohu ne sɛ bɛrima no ɔ going through a lot ɛna ɔde abɛtena ha sei no. Nti no maame no ɔnya asɛm bi na ɔnka nkyerɛ bɛrima no. Sɛ ɔbaa no se akwadaa no nyɛ bɛrima no deɛ a, sisi a bɛrima no sɛ ɛka a wabɔ wɔ hospital, ɛka a wabɔ wɔ ɔbaa no ne akwadaa no ho no, montua ne sika mma no. Na anka asomdwoeɛ ntumi mmra because bɛrima no ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ ɔba no dua a ɛbɛnya no because wagye ne nsam sika ayɛ den adi pɛn. Nti maame no ɔnhu asɛm a ɔbɛtumi ayɛ den aka akyerɛ yɛn na anka yɛn nso yɛtumi nya nyansasɛm bi ayɛ den aka akyerɛ abaamua no na anka ɔno nso n'akoma ayɛ den atɔ ne yam because Woanhwɛ koraa ɛnyɛ sei na ɔteɛ. Nanso ɔhaw ne ateetee a ɔba no de no refa mu no nti na akɔba no saa. Ɛna akɔba no saa. Mmaa no a motwe mmarima di no, monhwɛ yie. Monhwɛ yie ankasa. Obi deɛ ɔde bɛyɛ no ɔde bɛkyɛ wo nanso wode kɔyɛ obi foforɔ a ɔmfa wo bɔne nyɛ den ɛnkyɛ wo da. Nti yɛnhyɛ no nso. Yɛnhyɛ no nso sɛ nipa no wonim sɛ wondɔ no a mɛngye ne nsam sika nyɛ den ɛnni. Nti wama bɛrima yi ahwɛ akwadaa no hospital bill ne biribiara wahwɛ akwadaa no ama ɛnnɛ wotumi bue w'ano ɛka sɛ akwadaa no nyɛ ne dea. Yɛse ɔbaa a onyinsɛn na onim ne ba papa. Ɛyɛ nokorɛ. Nti sɛ ɔbaa no abue n'ano aka sɛ ɛnyɛ ne ba deɛ a, ɛndeɛ bɛrima no ngye ntom. But seesei ano bɛrima no wagye ato mu sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Nanso sika a anaasɛ ka a wabɔ wɔ ɔbaa no ho biara no, Ɔpɛ sɛ ɔbaa no tua. Sɛ ɔbaa no yɛ n'adwene sɛ ɔntua pɛ, adeɛ a bɛrima no de bɛyɛ no no, wanhwɛ a na maame no n'ani annye ho. Abusua, yɛmfa story wei nto yɛn ho fo. Na meka wo sɛ ha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Subscribe na like na fa comment nso ɛbra comment section no ase. Kɛkyɛ maame esi ɛne sɛn? Ɛne me din abusua yɛbɛsan so adi nhyiamu wɔ ha bio. Makra mo.